na ejumadi ba ko a wiase ene asanteman agye atom fi se abrabo hui no se onya de obeboa wa kire wo kwan a aya na etoda utimi koto amena mu na se obeto amena mu nti ena tara one media daroma ori jumadi a wato ne din na menim a eye abrabo mu futufo abrabo mu akwankire ede ebrewene ye won komo a yebedi na otwi enya sem ketwa ye won nipa pi wo ho a ye no mo ebebo nkomo jumadi no so hye no nso se aya na ye wo jumadi sonko a eno so eye segment e fa ni suahu eno akosia ajewa kode boaten ni pc ono ena oba abedi eho chiame ochina nso unua pc na woda nti na chese nyasem ketwa eti awusiafo ene akosia transi no ye wonkomo pi wo ho a yedi enwuma ye kenkan no akosia wato ne din sai sebewi aje ho anenim nyamenko anenim okay akosia ne mom ti sai already adom okay bibia de din ato fudru swami new road new road here information center bi ho e friend say mamehwempo to me information center one mo bie mu den owura kwatin or area ho no ye adwuma I also ye fitani owura kwatin na ono so show you on fedi agro di ya da omasi enche ebi e free na wohwe ewom ya no ebi kura obi information center of fire obi skura wo ho pese what fan club efa sompa ho a enche ehon hye da akwan mu a ombeti yen kan fi se pressure buy yen so no e wo se makwan na omunso omutimi to be pity baby a omo nti saa niam no nyina no egu akwan mu ye hye omo bo se nche ombeti ho asem nti akosia ene ehimfa ena de yemfa bra ya hye ene na otwe foforo ase no ala omiemi a yem na ade oh debi se atare ni hye yi okay mate na hye yi mate am ka se omo amo a oyem oh debi na me mo na kogu he anu kwa na make and I say what do you de no e be fifi oh nya fifi okay I go see ayenko yani but I say I was your for ye sebewie and I can nyamenko anenim menu mi no obra ye boi sebekwa kowie sei ne papemu sei ne bonimu twedi amponko a ena ewo ho anwi na yanka kai ho kakrai sesi ya ntensere akontu a wose wo tuo no akwa hwehwo papa edi o papa ba fie no afedie amane hunu nko a ena etutu ne kwam na abra di pabonfo bi kwache no ya na nkempo won pese won mu kunu no nyame adom oboni nyame mpaye ma ne tie na so pamu a eni nkakra wode ntensere akopie mu e wo kuro bi afrani se gumbe mu na ene ye babehwe ntensere e ho obetimi akotena ho ana obeto so no akohwehwe papa ebiem o ma meti asemi a ono so begene sei eye se bewie na menim nie sua hunu nsunie enhye ne de na se enti entensere akwotena maame e frɛ ne se maame Fatima enchen e wugumbe eni e wode ne nkakra na enam se okofa mu e wo kaase kuromu nti no ema ne honam no esere no okone na mu no etwetwa no ebiem osaye mmere ena ne hommo nyina adwane firi ne ho enti no ohia se enipa beben no na won maboa ne nkakra ene nyame anim nie maame a shenkeni de ne kwhye ne nsa me Fatima e wo gumbe no wanye
wanya ntensera brokra ohwe no anopa ehwe na wia ehwe ne numere na wo hwe gumbe kro no a na nkremufo doso esene musuakuo nkae a na worm wo ho no enti nkremufo nuane ahodo yi ene na worm ye bi mane di worm ye tuozafi na worm eka kokko na chese bibia bi ne namu enti eyen kakra ma ne betwa bosome no baako afedie no wasase eti apon kakra ebiem na ne bakokwa won manim ya chese na nani aka kuro ni mu anisa enti woye ne se woni bibia de da maame a ye fre ne se Fatima ase se wo beka no ho na woni ne mienu nyina akwa afuom ani anya hwe kura no maame no so abanchia obeso abode obebubuja e de aka ho na won man kakra de aba fie abeton bi na nkae no won man no adi enti woye ya ma wokeka kɔ abosumi mienu no eno ko hu se su kɛseɛ bi ɛda kura efre ne se gumbe mu eni nsuo no mu mpataa sɛ tie nie adwene ne ade wɔrom soso paa nanso no wo hu se enkrofo kom ekoyi nam enti woyɛ sɛ wobefa ato ne ho so sanse bra no wo suku mu no na chechefo kyerɛ na nneɛma bebree ekwan ya yefa so a yeyi nam ewo nsuom yegu asew ene de ekaka ho woni mienu bɛyɛ adwene sɛ enkane no ya ne yekɔ school no na chechefo hyɛ danya brɛ kyerɛ nkɔdaa de ewie kyerɛ a wɔn mo saa de ade a brofo kase mu yɛbɛka no sɛ practical enso ɛka ho bi enti bi mo kora mputumi di pipa na wɔde ayɛ alupiri ebi mo de yɛ kodoɔ ebi mo de yɛ suhyɛn ebi mo kora mpokɔ fa tontura na wɔn de ayɛ car na wɔn mo twi enkoda ne bi nso kora mpo wɔn mo fa kɔba yi bi ebi nso fa kyele na wɔn mo de ɛyɛ mokitontura yi bi ahyɛ gyam na sɛ yɛhye a wɔn mo de abobɔ kyele ne so ama na yi konka na wɔn de banchi abaa kyɛ sɛ wɔn de ahyehyɛ so ayɛ ne sɛ tai no ɛyɛ kɔba na wɔn de banchi abaa ne twi te sɛ kaa na wɔn nyinaa yɛ nneɛma na yɛhyia no wɔ sukuu mu yɛba fie a yɛnso yɛ de abɛyɛ adwuma ɛnɛ deɛ nneɛma asesa enyi saa nsɛm a mekeka nyinaa no enkoda ne nhua bi papa wɔ sukuu mu enti ntensere hu saa nneɛma no wɔyɛ so wɔde bɛyɛ adwuma na wɔhyɛ ase agu asɛw ne bi ahwɛ sɛ deɛ na kyerɛkyerɛfoɔ kyerɛ no wɔ sukuu mu no anya bia wotumi sua yana wɔde ne nkakra hyɛ ase yi mpataa ɛwɔ nsuom ɛda di kan wɔ kɔɔyɛ oyi kumaa bi wɔ amena mu na bam ɛda ɛtɔ soɔ ɔsa akɔyi afei deɛ na maame Fatima ɛne gye ne ho sanse wɔkɔ no ɔba biara no a na ɔde namba ma wɔn mu nya bi kɔtɔn ɛma kuromafoɔ no soso ɛne gye ho enti ɛkɔba sɛ kuromuofoɔ ne bagye ne ho ma imam a na wɔn nso wɔ kuro ne mu no ɛne bagye ne ho ananka wɔpɛ so ɔte no ɛne akɔdaa ne tena afei yɛn hwɛ deɛ di akyerɛ wei na da kuro bi asɛm si ɛwɔ kuro ne mu ɛma imam a no wɔ hɔ nom no ɛdi nam kuromafoɔ no yɛ sɛ wɔn mu pɛ ne biem wɔn bɛpam no
eye hu sanka won betu na se mere e de afiri ho ena nkakra entensere ko yi asotire akwa kyerɛ yɛ ma asundwie etumi taadi enti kromafo no bi fa ne ho adwene ɛbɔ ne ho pɔ sɛ wɔn betina na dwobia koku no na huhu no a eduruma bi a entensere kɔ ba amane ekodi nkonkonsa no saa nneɛma no nyinaa to atwa enti dan na dwobi wɔ hɔ no mo a ɛna ɔte sɛ dɔm bi ɛbɛ fie a ɔte mu ɛna nyame anim ni na nya agoro akɔda no ho faa no ɛyɛ sɛ ɔbɛdwane ɛde afiri kuronim kuro a wonim soɔ wodwane na wadwane ne sɛi ɛhe na wokoro ɛyɛ sɛ bɛwie anyambia akɔda yi ɔpapa mpo wɔde n'ani kɔsua yi ɛbɛtumi ahunu anaa anaa kuro a wɔwɔ mu afiri sɛ gumbe no wɔn mu bɛtwa no abrabɔ so sɛ bɛwie nwoma emu ɔde nanso wantie bia anhwɛ a wohunu deɛ ɛkɔ sɛ bi dɛ medane akyiri na Tofiakwa wɔde deɛ di hɔ atoa so adomdom yɛ na ɔkyina sɛ ntensere bɛtumi adwaneɛ anaasɛ mpokromafoɔ no bɛkye no na wɔn ma bo no ama mpo akɔba so wɔbɛti nananom no ɛbɛba abɛtoa so na yɛmfa sedam a Bay Herbal Center a Bay Herbal Clinic say oyadeɛ no ayɛ so kwankɔ wɔko a na asa babiem kam yɛ sɛ wɔde akyini a wonya no aduru mpo sickle cell ɔwɔ ano aduru tatahwe yɛ ho bɛtumi atɔ wo ɔwɔ ta no so apatrapa new site wɔbɛn apatrapa junction no hɔ no mu a Dr. Abe na ne nkɔmɔ ɛwɔ 0243 34 5392 0243 34 5392 and afi 0506 460208 Aquaculture Mafia series no nso nie series papa adesua wom asresem wom enkomode wom wo ɛyɛ Aquaculture Mafia hwebinam wow na wabrabɔ no entumi sisi ani yie memenda bia enumre no nwɔtwe empɛ mu kɔpem no nkono so na wukwada bia no mienu mpɛ mu no mienu kɔpem no mienu mpɛ mu etwa repeat ɛde aka ho wɔn mo so asene ɛyɛ 21st clinic the sciatica expert Bay Herbal Clinic nsunie wɔyade ne nyinaa ano aduro no hɔ Extra Comfort Limited wasada na da hate koto mattress papa na hontɔ medimafo Herbal Center wobedi wasema mawo ama yade ne nyinaa to atwa wɔn so bɛso asene bi na fra homa no ɛwɔ 0249 942 842 0249 942 842 Tof Awusia yɛde asi medawase medasi ye sha tiefo bɔ sɛ nneɛma a yato yɛbɔ ase yɛdi gu akwan mu abrɛ wɔ mo no ɔmo ntwɛn mɔ ekyekuri ɔmo ntwɛn mɔ ekyekuri nye easy akosia nyame nhyira eme na enipa ni agye program a oyɛ no ho kɔso saa medasi na sɛ yehu ate ase oda fie kura de microphone no bɛba so hu okay ka ko bia wotro na to fia so akono ene ye oba pa Henrietta okay atafosin okay ene na woda ono de ne aba forcing okay yes Henrietta aba forcing yeah ai ene na woda na ka chire de beto so amaye e wo Facebook woni ahwe no
na ne swag wo soro se ai ne swag wo soro papa wo nyeize we menua ba ma bi wo hono mu a de ni mu amia kakra no se we ye register e DV no wotwe nti ye bepe enua ba ma ba ko na ja ye de no ama Henrietta na wasoso ano kakra enti oba pa Henrietta aba forcing yes aha to phone wo da so no ze mka kire o swag ampa o swag nyeize kura we woda ho kwa mebo a wo ya da kwa wo hwa so wotwe DV se ne nsana hwe nhye ho okay nti wo nsa hwe nhye ho a DV ho wotwe DV okay see a license ya na we ya be hye ho odo license no say there terms okay DV no anu wotwe nti me pa branch bi na eja na say there obi nsa da no so wo hwe say there ekeka konde a enke achi say be careful you post for tacho bibi funny tirimba because a lot of class in your to mo what minister abi je so ono so ha na mo de mo obi atofo na mo kwado bibi o mo nkeye okay enti aba forcing Nyankopon Israel na koswaye ni pakese be a good girl na osoma mfa so ma wabusia Nyankopon nya okese ye we show happy birthday. Okay, abusia for ofa yedru so no ye de na Menim na etwa so din if you say ene asem ewo ho binim se baby a woko abrabo a wobo ene susu dia osusu ye no bewie ne se ya anka wodwene ho mprenu eno ena ma obetumi kase entimi pa mennie na Menim se bewie me sei sa abrabo hoi ye dina dane na Menim eye dwumadi a ekita abrabo mafutuo enkranhye awerechekere suahunu ene anigisam a ebokotodwam enti siamosomfo DJ Tofiakwa enna bedwafo ewo Sompa FM ejuoda bia ekopem ne ya wada so enumere no nan ekosi no nsia na Menim aya brabo musuahunu eye abrabo musuahunu na Menim ebre na aso ne mi wo ye nua ba bi e wo ha me ne no eba bedi nkomo ene join yen e wo Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ena YouTube no nso eye Sompa TV mo mo baba YouTube no mesramo ade ehia me pa no o subscribe wa me pa che o like ya no wa share na wonua atimi ahwebi na ene ye bedi nkomo bi na wo a wo hwe me ne wo a wo tie me no mani beje se obeboa me ama ya hwehwa brantie bi mani beje pa etinam se join yen e wo Facebook eye Sompa 93.1 FM ye nua bai atukwan na kwanto mu amane hunu hon komo na ye bedie nya botre pa na tie nkomo na ye bedie ebre so a mema wo kwan na wo nso wabekire wadwene ewo enkomo yi ho menko enua ba ho na me ne nkɔhye nkomo ase ohima akɔ aba ye jada bacho jiso aya o kasa vim kakra ma me wai aha kasa vim kakra ma me okay hina ufre na hemfa ena wote na adien ena asi ewo abrabo yen hyase mfiri abrabo mu ahyase no sen na etie na mote he adwuma ben na wo ye ewo krum ha ma mentio me pacho ahyase no mi wie SHS ewo Aduma Senior High that was 2013 okay pacho mi wie no me kira de kakra for 2 years after the children na me koye community nurse John Muhammad youth employment by me joining ye bi kan former president kakra na nya akono kakra me pacho John Dramani Mahama former president na ya akono kakra me pacho de no by my joining na e ka be 4 months na me wie me contract na me nya akwantu na me ne abrantie bi nete ho and I was saying the sister say obi de netu kwan akole ba no enti metumi akwa na ba starting no na menji ntum ba ya chire no no so ni sister ni ye good enti ono kra no ne maami ni emam eba bia wo ko baba de anko de ne beko ba se oni baba ne de ne me na yese wo de meko
ɛna me se okay nti start ye ho process bibia ma bibia toto na ye bedu Aquaculture no so ba cheyo but obo asempre wo ho nkomo na yedie ba cheyo ɛna wona ɛwɔ abonten a etie yen no pese wo to ombo ase menim se Lebanon a wo pese wo bɛkɔ no watete ho nkomo dada nti ɛdeɛ pa na be pushi wo se kɔ enti to obo ase abrabɔ mu no na asetena te sen because so we senior high school anya hwe no menim so we senior high school a enka ada se wobɛkɔ nurse na nkasa anase teacher training anase bia wobɛkɔ university abrabɔ no sen ne hyase na wawofo niema mu te sen nti usuku kom no niema ben mu na wuhia ya na ye aniswade hunu se wopɛsɛ woyɛ bibi de boa abrabɔ me pacho mi abrabɔ mu de ma mi hu se me maame ne me papa na ɔmo ntem nyɛ fan adan me pacho me maame ye first wife intina me papa no emfa ne nyɛ hwe ba na wo hwɛ ye all right ti mi wie SHS no na senka me kyerɛ core subject ni bi hyem ti ye madwen senka me register remedial na me keka hye no so okay what nti ode me call remedial school or Success City ewo Tafo Pankro no timbacha bae no so no ebi feli me feli mass ni wom a echese me to me sanfa enko school emu ho no na menya me call no nche wo Western region me father ho no mo Samna boy ti ho me ko bezi ho na me ko kyerɛ ade kakra no na menya community health nti e ma menya offer bi senka mesan awuram na me father ne say ontumi nto ame so onye scan to ame so pacho ni ti na ma Aquaculture ni bae na me say asetena mo den kua adwuma na wo maame ne wo papa ye okay ena nam say na wo maame ye first wife a na popi akɔware bia bɛka ho nti na asetena no emu nhye danye dire se wankasa wodwene ho se wo ye awiemfo nti agya wo so bɛbɔ ho so kakra okay nti adekyire mu no adwuma na wo ye na me sure se bosome so ani etua bibi kakra de ma wo se sika no utimi boa no utimi di ye biribi ana den me pacho says kano ekoye chop money esan se na me father nhwe me maame nti na me dibi ehwe me ho na me dibi nso aye chop money ama me maame okay nti na mo yesen pacho ye 6 me na me ye last born okay teenager say wankasa obi a ye last born na wo ye ba otosunsia akosia wo say enough for mo bisane ma me say 6 no eye o ma me manko ana so papa akosia dipe wona ti wani mi wona am co-host sa ani bisano we de santoni bi da to si bisano ma me ti de akosia bisa wo no me pacho me maame man ye 6 and ma 2 me na me ye last and na me father so man ye 11 12 okay tinense o maame ma de mu ye 6 ankasa pacho ye 6 and ma mienu me ma 4 me na me ye last one enti yenhwe na o kasa woni bema bi ti ho because ye sua de abrabo mu nkomo na ye bo pacho ade ne pushi wu ma okofa bema me pacho de pushi ma me kofa bema ne se na abrabo ni mu aye den ama me enti no no so ne ma da ye SD ni ena ne yenso ye SD na ne ma da se ne hodwode a ene obepren ama me ne natena okay I saw the woman no akosia kesi ne ho okay enti yanhwe ebra ono ne udi sankomo no na o sika kakra bi da ho ana kwan ben na fa so akwantu no ho nkomo because beginning no na ompene so se obetu kwan no afei de na share wo wo ye wadwene se obetu kwan no na akwantu no mu no ahomboa ben na wo hyase se oye me pacho de ma e share min kran se me kone se adwuma na me ye na akatua ne ma hyehye obi wo kra 3 months 4 months na akatua ne mai nti makatua ni bebre kem ti no na ma o kan sa na me sisa de a ene mejaye na makọ na me time nso aso awie o mu se ntua ye kaye nti mejaye akọ eni ti na ma me de me ho shame nti na ma mentumi an save de beba no na ayese me yiye chop money ene anema nketenkete e wo me ho okay nana wadwuma ye nana eswate enu nti nana boso me so akatua na bi aka mu no me pa cha ni de ye nyina ye ne ane ye adwuma ni nyina ne bi de mba bi on so okọ cheke na aba ye de call office a omo se omo guso omo work on it okay de minim ni se
aban adwuma mu na na se ye fa okora no a se yenya do to payroll so a eyirira bosumi bia de e wo se usika ba enti na ebia eye Ghana nyina de na ma na mo anam wo ho na bi wo ho manti bi na wo de aba manti bi wo ho wo de ma Bacho enye ye nyina na Ghana nyina bebre na efesi enye ye nko a bebre na afra wo frɛ wo mo a na me na fofo mo John ya na mo wo different places bi te se Kumasi a mo se saa na mo so efesi. Okay. Oh, akosa de ntia me bi say nua bai no ho. Ade ba ko a ha Ghana. Ha o man no emu ba ko no. Sure. Unse Bible no kra ka se odwumayeni na katua efata no. Okay. Na ye won krofo bebre wo ho a wo yi aban no kra to nkyɛn a omutimi fa nipa sɛ ye no omu yi adwuma nipa no obɛforo ka oba obedidi obɛyɛ adwuma bosomi no bɛso no obi ho ma na adwuma wura bɔno ahyɛm na bosomi bi di aba ewo mu ana biribi asi na ba ko akam ukoka na ya asɛm akosia hu sɛ saa de no ɛha nipa nipa na to afo no hwan kwaka sɛ adwuma no wo pɛ bia ho okay aya na enam sɛ wankasa watene fie akyɛ na wo hwɛ wo mfɛfo ba bia won mo keka kɔ ninti no aya na ehu sikasɛm no won hyɛ da anwene ho saa o okay dia na wo pɛ no dodo no yɛ ba bia wo ba kɔ sesi e sɛ wo banya adwuma no bia ye na bosome so a yɛtwea wo ka na ɛno na at times no dodo no wa na mpanyimfo won mo adwuma mu take advantage over that ohunu sɛ woyɛ ready sɛ wo pɛ adwuma ya na wono so take advantage sɛ ne wona wo so wo pɛ adwuma ya ye de yɛmfrɛ sɛ nke ye ne de yɛsika bɛfa wo de a ɛno yɛ different thing altogether but situation whereby ya wo wankasa wa ba akwa kwese obi di application letter ekwa kwa pɛ adwuma no ɛno yɛ difference sɛ e bia aban no wankasa time wa so na wa employ wo yɛ different kra wo de no wa hwɛ yi a uti anye ya abosome kra bɛso wo de yɛ ma sansa wo na kwa kwese wo ho na akyere wo na wo pɛ bibia yɛ ɛne yɛ de wa hyɛ ho ɛyɛ asɛm obusiafo wei ɛyɛ na menim ɛyɛ adesua yɛ fa abrabo mu na yenua bai ensɛm agu akyira yɛ de ba no anodin eti ohima yenhwɛ eti enam se wakatua ma no ne pushi u se ene akwantu no levan wo se wokɔ eti sen na process ne hyase enkomo no sen na omo ka kyerɛ wo na die na omtimi de motivate u se me kɔ aboso mi bia se no menya me pa cho enkomo no start no me imagine se me nkɔ no se nya adwumaden bia na me kɔye me kɔ akɔhwɛ akwala na maame ne kyerɛ ade nti maame ne kɔ adwuma na me so mitifi na me hwɛ nkwala no nti enye adwuma bi a yɛ den ene maame yɛ interest a me de me ho hyem a omo yɛ me process bibi a omo de me kɔe eti wo na wo tua sika na me pa cho me ntue sika okay tina se agent mum na de wo kɔe me pa cho okay na sister no a na enam ba ma no so a o kan no ho asɛm kyerɛ wo no okɔe okɔto no me pa cho ai sister no yɛ me sister in law ba ma ne nua ne maame nua eba ana na wo de wo ti yeye ti wo koduru ho no ahyase no onso obi no wo ho a obekɔ akoduru no na nkomo a ni di ye no nko ene de okokɔ hunu ye no so enko enti wo koduru ye no we fa no so wabɛyɛ wakuma ne sa na ɛtisɛn me pacho me kɔne de e me di free Ghana he kɔne mu ye den maame me dru airport ho no ye sign me omo se lemano so ya san o ai na ekufo ade se omo obi an enko Middle East nti omo san na me ne one lady bi na ekɔ friend sister me ti ya san ye ma wono ni di kan kɔfa Togo kɔe ni 1 month na me so me kɔfa Togo kɔe okay there's a man for Ghana kra na kɔe okay enti ukoduru ye no first day akoduru ye no uhu sister no ofa wo fie be mu na ode wo kɔe na afede ye medi nkomo a efie no a wo kɔe no na ekusi me pacho me kodru ye no me mada no na be pick me or airport ye kodru ye na about 3 o'clock obe fa me na about awia 12 o'clock ahomache 3 and obe fa me na about awia 12 o'clock oni ni kunu na be fa me o man fa man ko o man kasa fi o mo de me call o mo ma me fie me madam ne ma me fie na o mo de me call okay o kodru ho no edina se ansa na o hia adwuma ase me pacho me madam ne ka kire me say minimum adwuma ni nti ne maame ne kyerɛ me adwuma for 1 week ni so ano abefa me kɔ ne fie okay tie ka sɛ wo kɔ hwa akwala me boa me pa cho ai kɔ akwala na kɔ hwe no me pa cho da bi
na je say ho no twabutu abamu no ya ka cho so okohwa akwala ukoduru ye no wonim se okohwa akwada adwuma be pa na okoye o mde wo hyase na edi na se na obisa se muka se me be hwa akwada na akwada no we me pa cho me koye no ye be fa menwumre nti ade chi anopa no na maame ne ka che me se me be krini edan ni nyina o modam no na me krini glasses na ma twitwi ne ma bia ese me twitwi obesan akire mo modwane ne ye se be ye o muni ho a metumi aye aduane no okay good enti nesa akwala asem ne de afiri mu me pa cho ubisa ho asem me pa cho me mbusa ho asem enti yenhwe de no yesi be clean ho na edan ne ye be dodo sen eye fie mu a ana bi achimbe ho bi keke ena glass bi wo ba bi ana se ebi ana ye floor ba akopɛ ho asem no na tisen pacho edan na ye 4 bedrooms okay ena omo sitting room kan ho 5 bedrooms okay tida bia me pacho han de bia na opopa me pacho han papa ne kura kwa adwuma otimi ba fie behwe se mada na se me ye adwuma wow asem adwuma o time no na ye say because cleaning dia minim say ayre so no cleaning anopa na nya ba bia nipa di akone aba e bia the next day na obesan cleaning me pacho mo de ne de ntisa arafo no mo so mo mpefin enti tem bia no obem wa kire mo so mo tua oka enti tem bia ye adwuma se obekini ho aye fin ho nya fin obekini ti da ko na ultimate cleaning dodo say me pacho ndie once cleaning wi a na afese obeye aduane so obesi niema machine se bi won so adon sa ne besi ewo a na wayi abobo nkola ne de nkola na mikuta 4 okay ne ma 4 me ba chwa ne cleaning ne yere ne so ka ho 6 okay ya 6 to mo niema nyina wo na usi me pa chwa mi wi a na mabobo obia de egu ba bia ese egu okay edi na dodo sen na utimi hu no mo aduane ne ya afede na wo na wo ye aduane na wo nya aduane me pacho mi sisa mi fie no mi di ho 2 months nti ho ne de maame na mama anya aduane ode niema ne ye kwa market ne de niema ba na ma pack na ma wohoro ho na de ese mi ye bia ma ye mi wi ano no aba na aba abechi na ade ti no so wo kyerɛkyerɛ mi nti yenhwɛ sana ho asiesie no na nya ade boro so bia me pacho e boro so pa especially in windows no e want wo de lado ne esi ho no afro na wodi pacha na wodi nsu aguso omo so mpese omu gina chiche ohu se enipa so mesi na eba no enimu ye clear enye sa obakra ko adwuma ba obeka sesan akohoro wow abujafo we na menim on se toda akwantu mu nsem no agide wokoye eni hunu se de osika no na nsem wedi akira eba na abujafo we eye na menim se de medi kan ye no eya abrabomu adisua abrabomu akwantu se de sitie ti yenua ba no eti yenhwe na wo bre bi wo ho a wo yi adwuma wo fi se da we de ma bre anase yade kora bomi nanso still a nipa ne se eye wo wasedi enti e wo sa wo ye me pa cha omodwuma ne de off day nim o yare a omodru omode be ma wo ye fun ye wo ye oti oni ama ogibido no nko a sa pa cha fa woni ba bia ya de ne wo pa cha de ate nipa wo yare a mo ho ne de no mo kana panado ba Ghana de ka ne gibido eti yade aduro ho pa cha na so obi a wo yem ye wo yade e de na oti aduro ne de koma pa cha no anu omode be ma na se ekoba se bia ade no eye wesa so mde okwa ya sabia me pa cha mo fa wo nko ombe ka se wa hyeda inti na wo yesa no ye kwadwe opese obeye adwuma eti wo da bi wo na wo tinka wo widie num se na me yare but o man spare me o ma me ye adwuma me pa cha ye de mi koduru ye no kra na o mo se malaria e wo me moja mi to o mo ma meduro na eduro me no ma na ma ye mre but still na no ma me de ye adwuma na onya aduane di me pa cha o mo ka che mi se hwe na manko o mo fridge ho nti o mo ankasa ne ma maduane o mo wo bread bi wo ho na o mo di cheese agum na o ma toast na o mo di amon ti se o mo pon school nkra ne pon school ba na ye aduane a na menye bi edi nti fridge no de na mrada ho so wuntimi nko ho me pa cha ai na so pese ono mai so ta abere pa cha no de o mo de vote kese ni bi asi
eyi ne so wo ho nti nsukwamu de wa betumi afa omama cap na wa sebi na wano te kom de na kom ne wo pacho ne kom de me ba na me wia me ho ekodi nkwala ne salary akini bi ayeka awozia afiri atokro I said the idea adru no because ada na dua no de ma no enhye da nso ana me pacho eno enhye da nso ono no ne de ne ma de ne hia no se ne ma be me ne hia no wo de won fa wo ho okay na nkwala na dua no wonye sure say ukofa bidi a ombetima chew oh me key investigation we say Canberra ni fie ho nti mi hu se na Canberra ni fie ho okay tonya ya no akowia kakra me pachan asa na kro no na wo bo me pacho se aduane de wo wi aduane enye kro no ska na wo fa de ye kro no wati agozia wati ti kom do na akowia kofo bi aduane dia wo se enye na we se we ye mra wo na wo hihye o menye sure se wo nyame asemu okay eti yenhwe atoda wo ho ayese Lebanon fo no mo ko ho ni Kuwait nom ne saa niema na aka no yese atoda wo ko ho a wadwuma yemu no se nipa no wo ma omanyinyina omoye memma aya omo try say ombeye bibi because wo ye oba so hunu be man ni ya o ye kire wo se opese oba wo ho a me sure se obehu ana se atoda kra yese memma ni bi etimi yesa ana se bia memma no ana oba no busuani bi oye bemma timi fra bonten oba opese otimi ni uye bibi sa niema no uhunu bi titru bemma no papa no ana ne ofie no me pacho ni de me hu bi ba na papa ne mpema ase ma me ne pema ase nti na minima de kronti a wo mpema ase adentia ba cho ni de minim ohu manim bia na ne bu ofu bia na wo bibi a wo ye me pacho mini bibi a me ye omo sizi me phone nyina sesan pacho me kwa na minya 2 weeks ekwa 1 month ena one lady bia na ekɔ beach nti ekwa na mekohia one lady bi na okache me say efie no mensesa no na ni sister bi kura betina wo ne ni eden kura chen me wo ntimi ne o month na sa ma me ni kunu de sa na omo sesa nkwala sa omo ni suban nti no ma me ni hu say me ni girl ni di nkomo no no oka say ye free beach wo ni emra fi ti ye ba fie de atemdidi nko ana na omo didi matem sa okay to mo seize your phone me pacha me kuma no mo fra me kuma ne ka che na me kuma ne say every 2 weeks bia Sunday di kan on fa phone ma me omo de phone ma me so omo ma me wifi no o so ma me 10 minutes no asan abeje phone eh let's only freedom me pacha there bi hey I was for say o pese o tukwan na obi se me di o tukwan a nya abutre o enti na sa ne ma na ekoso no na mo afegana na me pacho na ma Ghana pa inti me bra ba ko ye sofo ti ana me wia me ko wia me ho mo ko adwuma sa na me o ka se me ko clean papa ne dem ho a na ma wia me ho na ma twetwe ne drawer na hwese me ho phone na inti me hu ana ma ko bie wifi no na ma message aka kire me bra ne say either say two option o mo be se me fie na ma me ana say boy na me boy na me ne ti na busuafo no omni sister ne be kasa no masan de ma ba Ghana na me record ma no okay enti na wakuma no ankasa na wonya brani ni di nkomo fa wo hawa wo namu me pa cho no de ni suban o ma won kasa wo kan wo so ya akwadura temdie nkoa na wodi me nya me nkoa na odi bidi me okay boso me so a na omtua wo kasa yin me pa cho no mutua me ka 1000 ba ho no me ya adwuma wo ho 2 months ma nyi pay wa ma mfa kana ma mbisa me kuma na wo siminti mi nkan kwasa asem nkyere no anso ma me se me fie no na se 2 months a okoye adwuma no o ma ntua wo ka me pa cho da bi akosho hu se de wiasete ane ka se Ghana nko ana ya na sebi etisa wo na se wiase no ankasa no ba bia anwuyo because ni power ba foforo at least o abusua wo fie sure ade na wonwini se wabaye adwuma ekọ 2 months at least 1 month kroman tuaka me pa cho da bi na wo sesa fie no me pa cho am sesan I don't know wakuma na bo a wo sesa no ana sesan me pa cho ebra e free beach wo bae no na me fa plan say me nne fie o ade chia so mama ansese fie ni dia me no mu nya adwuma biom nti anopa no me wo ha be 5:30 ana ma sorry be yes sandwich ama no na me dia show mu school bag na ma pake o mu bibia
ti me wo na salary ni renge ye na me pie me ko we na ye security omo driver no e na so obaji kin no na me fa nkura ne bag nka ho e na me di kin ni me konya ne madam ti madam ne sorry ye no no so omo ma won hye atare ho agise o matare bi ayese eyifo atare no ti no na omo ma wo hye ti sa atare ne nhye me na me hye tra na me hye top na o se ade nti na madress sei e na me se mintimi ni nya adwuma bim ti onfa me nko office anasa onfa me nko ma me agent na o de me baaye no okay na top sabre ni mu nyina no na o kasabe na ne didi pacho English na me nsu Arabic ni ti English okay na ade am won say me ntwa no obi a wakwete na obi nchen abosumi mienu na ye ntua a woka eda anyam bia wo yoba enye den a wobesesa wo ho wobeto panties pad ni ade na kwan be so na wo fa wonya sa sika no me pacho omo de omo sade ne de omo ya ade okwa panties ne pad ne ne marketing wo hi ade omo de ma okay awusiafo na menim eso na utie se o ye taxi driver o ye trotro driver na wankasa na usu ka enene da utie program ya ye free adwada ekokosi ya wada na edru fiada sofo ma men so de Sompa nkomo abetoa so na eye abrabom nkomudie niema obi afam obi a wati ni din ebi kura na wadwene o se nipa kro ofa ahotom ho nkomo bi na yedie na baba we na mane a wakohunu ho nkomo na yetwetwe eti o masesa fie na mawo adwuma a wo ye sese de ba bi a wo koye na ho ye chen efie na wo mu no me pacho ye kodu ho madam ni se ono kro pegana nini na ye adwuma na ne papa be wu Ghana eti oni de we ye Ghana ni panti o hu me no de ni jeje me intina se ho de wuni haw me pacho nde ho nso bosome so a akatua na we no pese o me ma na no na no de ba me pacho me madam ne kro bisa me se ade na me koye adwuma 2 months na o mo antua me ka na me kuma no ade nti no ye sa wa diska na hye ne ho ana na me ka chen se eno de minim me bisa na wotamdi nkwa na wodi minti no ekoye ntokwa kra ho ti fie na okom no wakuma na de wo ho me pacho o de me ko office na office se wo nyeme na o se okoye clean wo madam bi fie no so wo pegana ni nti ekwo na wa nyeme dia je se mebusu afọ de $250 de ba ansa na metumi abagana ayasemo wow eti wakohye adwuma se wo sa fie ho ho no nso niam ben na wo fa mu a wo fi se me fawo hawmu me pacho ho no niam me fa mu ye dru winter na carpet no edoso wo fie ho pa obehuba so no abobo wi ansa na wahoro fam ho nyina enso ho de na o mame didi o mame a me ye maduane di okoto meat fufu o mame a me ye maduane de me pebia na mitumi enti mama ni je ne ho pa enti no de otua o kakama pacho wo tena ho be sei pacho 2 years na se ne wo che unya iska dunya kakra pacho de bi mani fia na me pacho anam de bi mane me mame ena menu anom nso bi wo ho frame sese ya na mama na ni bi enti se wo ye adwuma wo sa ho a omtimi ma okwan ma obie ebia accounts bi a utimi save ska wo mana kwan be na ofa so save ska e wo bra wo sa krono so me pacho me kono mistake am ye ni se me ntumi mbie account ena me koi enti me koi na me save ska no wo baabi a me da no omo nso omo ha adwenti no omo ame ha me ame fa me sika anya me hwe enti ska u save ska pa me pacho me save kakra pa utimi nya ska be sei pacho mitimi nya be 150 kra 15,000 pacho okay let's say what di bi so mani fie me pacho am di bi mani di fan say 1,000 kra na nanka wunya no every month na say 2 years no be 24 me boa na say o kra be 24,000 okay and na utimi save be 15,000 pacho and now say now di bi send fie enti no pacho okay abusia for me dam me ho na mabonyum kitua bi aki na me ba se sika no a o save ye no edi na si wo sika no akosi afa na yadru bunu mu aha aye Sompa 93.1 FM me show pictures bi di akyerew enche me dam me ho aba yenko
brandy me drench in the mo my brandy me drench. I was for senya di ebedi a nko obie ni ho a ne kuro mu tran nya ne de o obie ni ho a sabi ne maame ntena che de otra ne maame nchen no akosia anya ne de nanso akwantu mu nsem ye kan di onim enro ana metie na nampadu anwum bi o se menya osansani ya akwantu ntia good eti maame ebra na wo ho no be ma no na woni ne ti wo Ghana no na woni ne ntam tsen because what could be 2 years me pa cho na me ne ntam ye fine na me sister me fie no e na me kuma ne se me ye bonsam ti me nua ne nua be ma ne nya me nti koye ntokwa e ma me frɛ me papa kra bo na ma ne boy ne nso me kodu ye no ma anya ne bone me to laptop 4000 e de send ni se on fancy hey may where dey pa cho me to laptop say 4000 e de breno pacha so on fanya dey on fancy ade no o kibi a training college what do asem emao obaka so do wa agosia serious o papa hwe ye nua bai hwe amane a ofam menya sure say sa sika ya oboso we say oto de bra brante no ebia ne family no kura no wotam sika kase ati sa bi bre no oye bibi sa me pacho de bi me maame na no wonya kakra ese obra no kura na onhye dam fi obia sa me pacho de ofre me say ohia bi de me obia me mani bi okay the brante no wona request a laptop na wo ana uhun se ohia pacho one na a request yes nkonya bi di sua ade a na me se mate enye hwe nam ne so ne ma me koduye wow nti meto bi ama no agosia wonkayo papa nyini panyina na be yesa o this can the brain ha na tofi wona buy me pacho onya lucky na maame na me ne ye adwuma no na ne ma ne ye miensa ne last born o ye be ma na oba Ghana ha nti me toma boy ne de brain wow no be share na airport ji wow hey why are you me be say me bo abaso wo sa de no ho obi a wotie na Menim no onhye no nso etoda na ye say enam dua so na hunu sora aya na nipakro no ho na nti wakai say abrante no enam no so na onya akwan kopie ho nti so ohia bribi a enha no so obeye saade no de aboa no eti na che say eno ni ade a wo de bra abrante no ana say me saade ntare kan ho na me discuss shame bi wo ha bi de $200 ene san share in Menim odo fe o wow se say abrante won ni ntam ti say me pacho na me se na busuafo eye sei ni ntini me ni hopi eja ekra ansa na oba pacho okay sika na won sa kan no ya hu so wanya dibia ma ne manefie de na chesa ayeka 15,000 sika ka wo ho sika ka won sa no de na risk na e pacho scan me we senka me de ba bepe me tam so am ba Ghana na nka me de bepe store bi na nka maye na matena no sana me ye imagine okay na ye dey pacho de bi ana me ye ho no
wani nkanti no so we ye wadwuma wi a na madam no ha ma adwen timitimi ko Facebook bi wo ho a na me ko Instagram na ade ntim ko Facebook e na guy bi tag me friend request nti me kwa na me pese me accept by na eye madam fu bi page so no ode eye ntine ma me accept timini ni didi nkomo na o chem se onye nipa boni ni no wo Spain o pese me to amakwantu so obetimi aboa me na me wo hina me se me wo Lebanon e na o se ni se pese me to amakwantu so obetimi aboa me nti abrante no catch also wo Spain me pacho me pacho mo fa abrante no nto so ma me why na mimisa wo se abrante no a me pacho bra Facebook ye de abrante no ba beto so na o se o Spain na ababa wa no betumi aye yidi a obetumi aboa no me pacho abrante ni me pacho I was for bra Facebook na bra behwe Sompa 93.1 FM me besa wo ba ansa na san komo ya me kan no matoa so me besa wo ba na I was for ewiase ankasa no ho toda obetimi agi nipa di na eti abrantia no wo wadamfo page ena uhu no me pacho ena ono hyase se owo Spain me pacho na sa no cross check ye efre wadamfo no se asumasi owo page na oyo friend ena me mahu no asem say no waka na uni no oye hwan me pacho ni de mentumi an check adentia me bacho no tag na me mfi no di be 1 week eko 2 weeks na ansana me started se me ni di nkom no so onye nipa boni ni ntimi mfa number e manu me number manu no ne me nkasa wo WhatsApp ti gari na request ye me bacho ono di epe ho enkomo ana odo ho nkomo bi ana me pacho de bi oje number na oba WhatsApp no started say opeso oboa me no okoye no ma Ghana da nti se metumi di a obetumi aba abe ware me tam so metumi akofie no aba fie no aba abe ware me no de post Spain ho nti na kire say ono hye nkomo ase no e pass mba mu me pacho abusia for bra Facebook na be ha brand me pese obehwe no we a nice guy ya kase obi ho ofa akosi abrante no ho ofe papa enti edie na e convince woman unu sa abrante do Spain me pacho me ni di nkoma o frame me video call e ma me hunu no ne abrofo ne kra nam ho di nkomo ne ade sa pacho tunya gidie wonu mu me pacho okay enti abusia for bra oni broni bi na je say sa amrofo wenum nyina no no mo ne nam pacho okay me how ne say odono asama wo ka kire wo ne fira wani amenu nti wanya nhwehwemu wo yonko no ho because eye wadampu page akosi ate ase ho ne hia me no eye wadampu page ene wakohunu obi a wo ye ne friend wo ho ana wa hya ase ni udi nkomo so pese wo boa enti e pasem na o ka kire wo ne yi wadwene firi wadamfu no so ene ma wo de wadwene ma no hya ase na ne di odo ho nkomo me pacho enye e pasem ma adwena an hyeda anko ho side ma adwena anko ho nti ne ma ne basan e na me ni di nkomo penasem ko di nkomo almost 4 months one me papa kasai ene me bra mo kasai busuanfo kasai me ma me kasai nti e accept ne say oh onye nipa boni ni bi okay eti nkomo no ekokoduru sen na o ka kire wo me pacho ka kire me say mi wonua bi a obetumi a opeso obotu kwan ana na msimpa chwan na mi nua boy bi wo na opeso wokọ South Africa na try a we yitri no so Spain ho kra na ye Europe na ye nti obetumi a se me pene di obetumi aboa kakra na mso ma aboa kakra na ye di mi nua na ba na mi nua ne ba beduru a oye adwuma a e ka mi boy nyina no na waje mi nua ne sika mi sika me bo mi nua no ho e de ama me okay nti we no de na wo twen say abusafo bra Facebook na abrante we said any simu jire city ne said in anim city no so ka so wo sewa obeto no bo ase ase o ene na bodwe sen mo why ade ene said wasi aja ne lalas na be basa wo ba Sompa 93.1 FM na de wani e ba be hwe de mi ken on say etoda anya han na me han mani aya na me pese wo de wani ba be hwe said e be ya abrante nkomo a mani ababa wai edie no se ekoba se
ya hwehwa abrante ya wobetimi aye madom na wama ye hunu ba bi abrante owo eti wankasa no waka cho se opese ode wo ba Spain me pa cha ana onyanye ene wakofa unua ba ma dia betum eye dan ana nka wo nkoduru ho wie ansa na unua dia ode abetum no wadi hu nkobo me pa cha na se me contract ni nsuye ena me nua no so no me ni di nkomo bia opese wo tu kwan opese wo tu kwan ena me se oye be ma nti onu betimi edi kan ne se ne makoye yi ase be ya me be fie kura bedi 1 year na me sen ko a membre okay ababa we akosha adwen pa woni tirimu ni tirimu wa adwen papa onse wo yi ni de kura to nchen adwini nua be ma no kon be fa so obetu okay ti abrante no ka che wo se sasike kura wo nya de se betimi de nua na ba Spain me pa cha but se wo di bi ba no no di bi ba o de be so me pa cha de ema me adwen so ko ho bebre ni say for the sake of me mama okay na papa ne hwe me maame ni nti maame ye madwe se me nua bi kura be ka me ho a ebetumi aye japade bi ama maame ne se dan kura ebetumi asi ama maame ne yi na free ekura na se ho nti eba asa no ne maame de madwe ko ho bebre se ni me nua no eni kan menye bibia na me nua ni kan na me so me ekwa na me so mato aso abrante na obedo no me pa cho me bedo no wow odo kura kan se na mampe wasem no because me ni ho bad me hu say abrante no fole mana nkasa die ne ma wo do no me pa cho oni hu ne da obi hu ne da na Facebook me sure say won so wate da say Facebook adada wo ho ne sa niema no o mu dia manfo die pa ne ma fole ma abrante no akwa akiri me pa cho na onya time mame ena no woni mebusuafo kasa nso ema ono so nuanom mo wo Ghana ha no mo frɛ mebusuafo no mo kasa onti ne chese abusua no afere mo be ka bo mu ehye nkomo ase okay enti eyeden na wo o se ho no ye Lebanon ho okay unua no wo Ghana abrante no so wo Spain kwa be na wo fa so e ma ne nsa kan sika wo ho me pa cho kwan ya me fa so ka che me say me nua ne nkoye passport ni ade nti me nua ne start ni bibia ye bibia wie na o ka say eso niema yesi wo de me nua ne de send no de send e winter kaska no nti me first kan ma na me ka che say Isaac scanner me de send wo no me ni bi me maame de we a me maame tie ni nti mpese be sa de na wo ya ama me num say eye fake aka che wo se dwa me nti me nyo obo no me ni wabusuafo nyina akasa nti me bo me maame na me ne ye adwuma na ma ne no mo say no mo de me ko bank na makwa sending wo Western Union e de amano abusia for bra Facebook Sompa 93.1 FM but who say Western Union for people bi abeda so na wa trust say to send money kwan a wo fa so ai de ben asend sika no na edi no ma hu dwa isa je eno ye hwan ya me pa cha ye mia okay we ye second there na me send okay we ye $200 me pa cha $2,000 me pa cha okay we 2,000 $200 because ana me hu no okay ejabusua for bra Facebook na bra be we ye second money I send my brand here me pa cha me send this me nua Joseph no so e no no di bi kan ho de send boy no okay interest wo send bra wo nua no wo Ghana first one ni de me two first one ni de boy na ma me number e friend Aziz Mohammed o de maame eno de me ana me ko send call ti eno so de wo okay eti abusia for monfa fufuro ho monfa nto so na abusia for de akire wo Facebook de akire wo Facebook na bra behwe eti na chese saska we de wo send de bra wo nua no wo Ghana no di bi so send man okay eti yenhwe sika sen na mo sendi yankasa efiri wo ho ene wo nua no ekoma abrante Isaac no me pa cho me ho ye 110 ene me nua no ye 14 na ye 150 na it's 15,000 okay nti ni nyina no ono adi information ma mo na mo send de command wo Spain ho me pa cho sika no kan nsa no BBC me pa cho BBC DNC me pa cho scan kan nsa no ena me friend na me bisa ne se ne nsa aka no se an wo ya de obe frɛ me nti afei me friend bi ma no won peke me friend bi ma no won peke me
and I was sending me message or WhatsApp say se mimi di agro obekumi me nsan send 100 million mre na nyese obekumi na one lady bi on nekun nti mimi di agro obekumi and was sending message brew me pa chan say send 200 say 100 million that is 10,000 Ghana cedis for breno anya so obede obekumi na me ka kire ni say me momu de me nya ne bone efiri makomam me de menim se me bua me nua na waji scanti say enti se wo so malamu so onyame foforo bi o ka ne hu so opo ase o so wo hin me de minsuro to on de se waji me sika na se man send 100 million na nka no obekumi dia a onkokumi na me ka asa kire abusia for bra Facebook picture bi abeto so na age no eye 22 years. Okay. I go see ade na atwe no wosoro no. You're gone too soon. Okay. Abusia for wo de me pesa wo behwe. On se e bi kura na abusuafo bi. Enim abaye. Me pesa mo behwe no. Na de ya kire no kire se ababa awa no se bi waye de ben wawu. Me da se. Enti me pesa wo de wani behwe picture no. Na wohwe wi a enkomo bi e koso e wa ababa awa yi ho no e na me pesa wo tie bi eti sa picture we ababa awa ofri hin na ye den na sa picture we won sakae na die pa na ma picture won sakae me pacho ababa wan de minim baabi a ofri na Isaac o kire no ka kire me say onu ne kun no enti se mimi di rofa obeku me say bi Sama wo kana ehu me pacha isa no ka kire Isaac no oye voice na bre wa na se eye komo na mudi ni keke me pacha o kire maame o type maame anti sa type na o de ma wo no ye pa ye benya me pacha me phone na senti amama me lucy bibia we kura na omo ame ne omudi nkomo enye me nso nko a was kame girls bi e bi was Saudi e bi wo Kuwait nti omo ho na me jeje information wow. Enti wanna send this ababa wo we picture ka kire wo say onu ne kun no me pa chan de wo Kuwait ne cross wo de bi sending gina so na yenko yenko Kuwait ho ye ni ababa wo bi kodi nkomo ababa wa ye nua bai e kana sem no na yentie de wono nso ohima me mo akwa aba e de ba Sompa so me bacha o so bacha sanhwe e ma me me bacha o temi nkan okay yenhwe ye ho adwuma se yensa betumi aka nipa no na ye ne na bonkomo enti abrante no send this picture we bre wo say said the idea ne no say udi agora obekun said the okun ababa awa we no adwen ben e na ba utirim me pa cha starting ne de me suro kakra ba ya chi no na me ya me hu say me ade na me ye no me anya bone nti so obekumi de a me ma no ho kwan se wo nkumi sana o ka kire no me pa cha yenko ahoma no so ohima otemi nkan me mo akwa ba e de baga na Sompa 93.1 FM me bacha otemi nkan adan me bacha me to won kapa okay me bacha bibinti osi emfa udin no nsie kakra o de me kasa free nsisi a me bacha me wo Kuwait okay ababa wa Joyce aje ewuni no me bacha otemi nkan ana honso network ni nyese de Ghana de enyi oyema otemi nkan okay monsan try no mama hwe why good it is say no abrante na send this picture we e de abrel mesra mo ni mo fa abrante ne san to so mama why me be say amanfo ehunu abrante no yes abrante ni
enti wotie nsɛm abrantie yi ɛka ne nneɛma a ɔsɛnde de brɛ ababaawa yi ɛne ababaawa yɛde ne bɛdi nkɔmmɔ yi a akɔsɛ ma mmisa wadwe wɔ ha sɛ ababaawa yɛde ne bɛto suo yɛ abusuafoɔ anim kwan a wɔfa so wɔn babaa no wuyi a na sɛ abrantie wei de ababaawa no picture timi asɛnde wei nom sɛ wɔno na akunu a abusua no ɛbɛtumi ayɛ bibi abusua no bɛtumi ayɛ bibi na deɛ ɛteɛ ne sɛ astu sɛ yɛbɛhu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔno na kunu anaasɛ nyɛ na kunu na mmom wɔpɛ sɛ wɔde ɔbaa no nti na wɔyɛ saa no ne nyinaa no mmara ɛna bɛkyerɛ sɛ mmara nya sɔ krakye mu na wɔn de ne kɔgyina mmara no na wɔn bisa no no wɔgye tom di a ɛhɔnom de abusua no ɛbɛtumi abɔ no akɔsia na sɛ mekura mekɔduru kɔɔto a bisa bɛ a mɛka sɛ ɛgya me a wode meba meyɛ nkɔ ahoma no so ɔhema ate me nka mepatwa me te nka paa abranteɛ Isaac yi no wo so ne na nya nkitahodie mepatwa na wo kwa bɛ na ɔde wo fa so wɔhyia me Facebook ɛna ɔse ɔpɛ me ɛma mete aseɛ no di nkɔmmɔ me maame di nkɔmmɔ sɛ nka me papa kɔ ankɔne bɛdi nkɔmmɔ yɛtumi ne maame yɛ conference call nti yɛ na meka kyerɛ sɛ kɔɔ ati aseɛ no mepɛ sɛ mebɛfie na mbɛyɛ business ɛna ɔsɛ ɔma me ntena Ghana nti no yɛmpɛpɛ sɛ meba Ghana na maba Africa ɛna mesi ɛno agye sɛ mefiri ha sɛ ɛba ansa na matumi ayɛ ɛna ɔse daabi yɛbɛtumi ayɛ no hɔnom aba meyɛ no ha mba Ghana na mababa ɛna mesi okay nti yɛdidi nkɔmmɔ mu na ɔyɛ sɛ ɔbɛboa me half nti me nso memboa half bosome so a na amma sɛnde 20 million nti mesɛnde baako no mene ne twi mu atwene so ɛna ɔse a ɔma a mene ne ti wɔ no mengye ne ndi anaa ɛna mene maame kasa ɔse adɛn na mene maame yɛde asɛm wɔtwe ne so nti ɔno akyerɛ ni na ɛsa asɛnde deɛ ɛtɔ so mmienu nti deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛna ɔda ne ho ani ɔda ne ho na meka kyerɛ sɛ ɔbɔ me korɔ no ɔse ante sɛ nti wɔn agye so ɔgya ama deɛ ɔsɛ ɔyɛ agent na ɔwɔ Ghana no asɛ agent na ɛfrɛ me sɛ baabi a wɔayɛ akɔduru no aka atwerɛ ne awie na ɔno wɔ Togo border so nti wɔte Peter na ɛbaa bɛ ma obi de ablɛm maa no wɔ Kumase nti yɛgyae a atɛm nti yɛbɛka no na kyerɛ sɛ yɛsɛ mede ma no na mehwɛ Peter ɛba ɛna mede sika sɛ na akɔdi no hɔ maybe the 60 million Kenya could know 6,000 Ghana cedis. Yeah, Ghana can say minimum 60 million and minimum. Mate, eti what ye say no scan coding ho wie no. When was the last time I what abranti nka? Scan coding ho no wie no. And as me friend I was me the call no to me 21 fa any I didn't ask me started say me body dey me one day no. Ono ya no abaye message na me Miami, no, so the yard, you are the Bayan, and to make posting your Facebook TikTok on your day. It's when I just leave now, but I almost say, what did you 200 and something? Yeah, you almost say, dear, I'm only in a year, almost what when I'm saying, I'm okay, can you so get to you know? And to me, one that was up on Facebook, I think, watching, as I'm a mayor. Esa de ma comment o be ma comment na msa ko twa ni screenshot esa twen o de brofo no phone pro bi ni picture na to msa twen na msa boy no so de e no sa ko sen no so intimate nka me ma me so fry na won fa intimate e na me bia imo e na oboye mo imo na msa ye no ho e na block na msa ko post no e na me me se sa dia e se obi aye no o ye me fie nye ye no pa akoma from some eti me bawo abrantie send picture bi brewo e ka kire wo so di agro beku me pa cho me de wan send bi am dem sa okay we send this is what send na ba me no want me and to me because the way na me me abra me go ndede no okay oba ye no ye nti wo se mo an wo bo me na ma na mo me nti wonti me send for dem sa eti sese no adwene ba no wafa na abrantie no woni ne nkomodie no a wone wo maame edi nkomo a wonso ni na busuafo di nkomo no omo ka kura ofiri so kire wo wasu wa ye infantini ba ye fi omo so ye igeni
Emma, maybe chasing will be part of the woman you fear what you want to watch. By only I must say, a many people so many to me, going to me, and the whole money will be 2051 call. You see, I saw a couple of soon about his almost was out by Spain, baby, I'm one. Now, Bruches, we are now, yes, sir. I think my old dear, look at the canvas and get 20 Menim now. Oh, the other not down. All the company so like what was that I'm not Ghana. But I can't to my swatching for passports. And yeah, make the whole agent in the from video call say, no man, one, egg the passport, and I do light, yes. Because you never and I do light. I don't know where this station be for me. It's not just like, where my passport will you check? Timmy Bow. Nature says, she said, crowd, what did your amount for be passport? Miss say, and I joke. Agent in my ass and committing a midnight on the channel. What the passport and for passport time for the children. Yes, it go do work with the stand. Almost with the number amount grace. Or you have the passport, why did you the place, sir? I think you so. As I'm a phone, I like what's on the passport to be the mammy. Okay. What's on the passport, visa cast, and I'm a phone island here. It is a say no, Sicano, what ya manakana, I didn't know about him. Oh, some men I took one of more out on Facebook, woman, it never was about the show I'm intimate because. It's an empty. I know how the says come. Many are so. To make us catch and size of the mobile. Yes, madam for calling me that then. I catch him so good, so many being so cassa. It's about this in person, I say. I would do and I would share one to me and cafe. Okaya was I. What will make it? The baby appear, what will so be appear. Most of me want to be facade because I'm in the video call friend and the phone grandma and shake. Intimated they want to me and that I never machine. Oh, did not just say, one in Uncomodia in the communicating, a do baby my all request here say, try only cat pictures and Nana. Oh, to me, friend is up as well, never doubt, so listen to them, yes, I'll finish. Hey, I told her Nanya Bida. My be that, and me. Look at the work or cement. Because in this time, you too quiet, and I'm the wow. Okay. Yes. Mammy, now when I am saying was why she actually ever said the assembly home come why. Okay. I was here for Facebook number passport ahodoa. Abrantia no agege free binim ho. Me pese odi wani ba bi kwa na onua wom. E doso pa. Bra Facebook aye Sompa 93.1 FM. Na bra behwe abrantia no amanfo passport ahodoa wagege. Aha, momfa bi ntoto so ma me why. Ha. Akini ni momfa bi aha. We ye abrantia baako. Your friend Daniel Adu. Daniel, okay, where Boadu? Good. Daniel Boadu. Me ba say over Facebook na ba he. Eh, akwa we pa. Sha. Our trip Beatrice. Ono nso ne eh. Na kwa be no fa so timi yes hade we. Abujan for we are see we pa. Eti Mame da obi di obi yes ai si e kasei obi di obi na menim se na menim de nipa dodo no abefa de sua de afrim san se e man kasa ya som ye de kafe e ma de yete no eno ne de ye adwuma o wo ba de obeka kire wo ba no amana to na somuo no wagidi mo asini bibia wagidi mo kenya ne se nkahwe e ma dodo wo de abu wo mo a ene wanye dodo no wan so sika wo de akwakodi enua ben so kanedie oh akosi ade ba ko a mami misa enua ben ohima Joyce
won so won nkomodie no or request say munye sex war phone so twa wo ho fa sending on that kind of way no me pa show request ndo ye kan ko me pa show ne de na ebi wo ha me hye short nika na ma hye top agusu na me ya sending no but when twa wo ho ankoma no me pa show dey bi we sure me pa show o chena nko e be pie dia na che say asama bo me pa show dey bi etina okoso ha wadwene saa na okoso ha ma adwen ba obi o frame me so apo adwuma aba ne me kasa na enam se de wo ye ni ntino wo ya onya time no onya message WhatsApp message basa ne me kasa kra na o se chat na maka jen se ni wonjai o chat wi ana na so wo ye ne ma bebre o Ghana nti oni time nti na o ne me kasa na o se chat ni ma be na o kire o se wo ye na Ghana me pa cho de day bi sende me kra se o mu ne si dan no ho abusiafo bra Facebook e na ba dan abrante ni se wo si na uti abrochire na wo bobra e da we wi asi we pa na ada na mo sere na bio na se akwai sere ni tankwa da ha idie wono ye hiafo na yesisi we nu mo we wo se ne level no wo soro na osisi abrosen to aso 9 ni num because awjafo o de me pesa about Facebook na ba Edanya abrantia no ani abra said osi na maso to da binom adada nanti da we pa chi e wo se da we chew ai bro so ne san a me pesa about Facebook because minim de ntia me kan pesa obo headline na bi kura se wo ye fiewura na aya wo dia na woni mu dan because ade aya wo dia dia kosi number bi abe usa aya wo dia eti abrantia no de edan we ebu amanfo se aya wo no ana esi sadan we enti afiewura wote wa na wuti anya yi a ya ba betu afri hey akosia we de wo level kakra o we de wo soro akosia for bra Facebook na be he akosi fie da bi we da akosia ne level no chen ba ko no atofe bisane mame wo se esa efia hudu ya working eye wono ane dia wo si ana se contract na aya wo je se bi o ye contractor na wote abrochi na bi mame ya no me pa cho dan na ye bebre we kra ye mu nketwa ayo isa pa cho so wono ane esisi nese o sende dan bed do sende bre o pa cho dan no na me se ye be 6 e na kai senso ka ho kwa ye edan be 6 no sende bre o me pa cho ai e na o san so sende cars bre o me pa cho ai ka no be kai bidin bi wo ha private Toyota Camry ni bi no hwa ana so unya hu ni saade na che say hwa wani so sa ayiram no me ba sha hompo de na ma adwun se me ya menua ni bedu ho no na na me twe oh jaja na odi da we send wo no odi cars we ma no oboa ayiri because obi enu a akosi on pa de pa edan ni de nye beginning ni kra no de send me no no ne pese wo scan na adwen wo so bebre nti eche no de we send me se ni project a wo yi ni enye sa kra nko won request se me ntwe bibi e ma menua no odi da we ni sa cars ni send wo de na bri wani so me pa cho o de kai bi kra send me kia bi se me father e pa wonje na onto dizem no famfa kokko no to kokko ti me father cry na adwen sen ka ma me bra penyi disca kra chidiem se adwuma bia wo ye bio dabio o de kia no sene o se e wo kro beso because o papa te krom ha pa cho ndi o ka se e wotafo ni nua bi ho wotafo ntinke ye nko tafo ye tafo e ya kuma se tafo me pa cho ai oboni nua ni din kire o ba cho ni nua no oboni din na mi refi ana odi ka no kire o se o papa pa onto dize ngum me pa cho ai kia akwa tirimu asempa o chese wo hia sew nene nanka akosia we kwade no se nka fuwele otogu maase wo preko because we say dia wan kotua bibia krase de ne ba ibe chew ena di oyesa no wo ka kire wo papa me pa cha no se fort kakra e wo ho ti bia ye ntua be 1000 ti me father e ka hwe me bra panyin ni se mbe ya arrangement na nka o makọ na nka o makohwe eni se me send scan na ma we ni ye ni se ye ntumi andi o dina se obu asa bebu papa ka ho na se nka o papa ye mistake send ma fitani no se 4000 komani pakra na se ho so akokan system o the pressure fitani ni the pressure si me father so san na father so wonya abotre na ne nsankenska ne nsakeska o de beba no ma ya man wow
ebia wo tie me o hwe me akosia me bia yemia homa ne ntem kakra ebia na abrantie no obi nim no sure obi nim na wofo ade we de o say national security bam because na me nim no but tani say niema tititi say no a na wo nim kwan fa so bu obi no ene niema abrabom no niema bi akopem no ene eda na didi kirewo enti say abrantie no esese kwan bi a ye fa so ema Ghana ha na abrantie wo ye wanted na wo say ye fa so sure enti say na wofo tie me ebi kra wo ye classmate me ba cho mun san show pictures ni biem abrantie ni pictures be say nan na num e wo ho no afedi e bra Facebook because me dia abrantie ni pictures no good picture edi kan a me yi di a kire woni say da wasi abon tie no ani say da wa shirt ne white shirt no abusiafo enya sem ketwa na abrantie bi bie no wo be kan kire wa onyini ni me ba cho mun fa ni picture to so mienu mra mo fa ni picture to so mienu mra ha de otum se boga sem no wom o gina ne nan so yanko picture to so miensa akwaye guy hey dressing we num no nyesa akode num na om level wo so ra wontimi nhye sa antade we num o me be sa wodi wani ba be he na nyesa me kan keke sadia brantie no wo swag ankasa ne level ne sa niema na oye no hardly say abrantie wo ka bibia kire wa wonyini picture na biem san wo ana yes oni nanim da ho what ye ne huni akrobetodie bi o pe akosia osana papa eti abusuafo mi bebia homa no ebia na brantie wuni no na wo maami o ka kire so ofri kro be so pacho ka kire mi so ofri koforidua eti ne maami ana ne kasa no na ne maami nso agitum so frikofodia pacho ka kire mi se ne maami afrim ne papa na na me ne kasa ba na o se ne papa nso wo Aquaculture o Germany enti na ne papa nso kasa wo Germany me pacho ai hey Baba obi be busa say story ne beto ye nim no ebia ye di akire enti na me bisa wo no all the social media handles are oni ababa oni deal ye nyina no okay wa block say ni nyina wo hwa wo hu okay even numbers kra na odi ne ababa we di nkomo no say wo fra o check your WhatsApp kra wo hu ne number no WhatsApp okay and wo fra direct nso a enko okay and you timi say onu deal wi a na sika bia e wo say onya wi a contact ne social media handles be or no the year adwuma no wasesa no akwanya of fashion because every social media handler oni ababa we di adwuma no ya pusu huma ya ye de betimi bia na me sentiment kan abrantie no but kofodua ne so kofodua kasiem okay say hona ofri okay obi hwa number no 0244 80 96 41 0244 80 96 41 so obi ni ma branch ya on phrase si ya na enye se onim no kura no ebia wo nso utie yen obi de wafa sa kwan wesu obi abu obi aju sika e wo sa kwan ne so a me ba cha fa de mi bia homa no number no 0551 abrantie ne pictures de moma no nguso mame why me dem Menim de ya hwa abre 0551 931 931 0548 931 931 yemfa asida kase informa 21st clinic the sciatica expert akosia bo ho da rosisi ana yenko yanim I was your for 21st clinic near the sciatica expert wo bo no ma osemeto asentini na twetweme wo ye ho hwe enye ye wa hwe ya beka se ya to adunya adutuo yade na yade na sa yade wei wo betumi de achi na dunsifo akomfo so enso enkoda 21st nko na clinic e ba o ma Ghana mu age abasobode e babro be se du ene akire wo mu ni saso ba bia won ma bie branches ma akoma aduonu ba akonie na wa wo hwe se wo mu ni certificate de ye adwuma ana se wo mu ankasa
wɔn ni wɔpɛpɛ so wɔn bɛyɛ adwuma nka branches no nkɔm mie bie no dodo saa wɔn ma bie bi paa ɛnya agorɔ abusuafoɔ 21st wɔn ma ahoma ne nie ɛyɛ 0540 311 311 0540 311 311 and after 0540 311 311. Akosi amedasi omi ye adwuma efiri adwada ekokosi memenda nonso na oma transi ntifo ni kire ba bia krabata be se dun wotwe ni akire no wo fresa number no ba bia pesa wo kɔ no omo ebe kire na wakɔ akwakwagye ayaresa enye wo to ase atwetwe wonko odi abibiduro ene ye adwuma the whole Africa ya bona ba so se woye the sciatica papa enunti no wabie research center ewo East Legon uduru takwa nso a ye ni Roman stores enedi enhwani mu eno eda nchen a oboase ye wo Court Junction se wodi wani kire nkrabata aka ni nyina se kura de uduru sunyan a ye free koto krom regional hospital no ni opposite first gate eho ena omo ekosese yenko ahoma no so na yenkodi nkomo me ba chaw wudi ni ba bi afra mi free DJ Tofiakwa mawajo ejo so be mena ntafo nyina hina maka wa santimen okay ma mi nti o so nia mo ni aduma na we de ye say nwan mo ko fobia we de e omo mo di e asante region danka we de ke bi di mutuma ba we de ye nwan mo ko fobia no Tofiakwa oni bibi sa de we ya kan ye nwan ma no mo bra so koko duru sa bia hono ma na wo show be man na aye bibia wo Facebook nti de bia nti say duma de yen kan ko si da be fragua no kopna numre de bia ye kasa asem yi de bia so yi bi adan ate me da se mo bi mra bi me ba cha wodi ni ba bi afra mi free Tofi ye fam obofo na wo ho to say na me adom obofo Tofi mi ni abande me mane yako na we bia ye sanka me me gina man sa esa begin amanta mi sankata obi di bia diu wa sanka me best video ho na de ka me ba ko de prison na aba eye for wasem ni si wo ye ntoa so me pese nyabotre me pese ye ni wasem no ye benya bre because wo de ndi akopem se wakoda prison aba e wo se ye hye de tie wo nsem ni ye na ye tu ye ho for why mate me ba cha wo number na sen ne twato no me number na itato double 9 kato no okay me ba cho producer be frɛ why mate okay me da say me ba cho udin ni ba bi afra mi free me ba cho udin ni ba bi afra mi free hello Ohima good afternoon. Good afternoon, Ohima menya enka se utie online fi se menya ntie se okasa free US se online na utie yanka ma volume no nkofom na wada roma yentie uye Sorry, madam, we say, but I didn't know sir you I'm sorry. The America cram it to me I can say. Ye nua ma nom no. Omoma omoni na ho. Because enye easy. Obi o ho no mo kra na oni ne te ho no mo sesi ano. Owa onu nna na wa ha say wo so obeya ama. Otimi no matter what say o your ba o so oye be ma otimi ji usika so obeya ama. But at the end of the day no, na waka sure say on nye enfama na usika na wutwe ama no no na ye waste and aha no musika no so omoji na kase o US o yeah obi wani krata na o ya ma wa no obejo say 150 million what ha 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 obi jo $20,000 in na say for we say obejo $150 $150 million no that one is out into mesra o mo ya o mo ma o mo ni na ho because we nim ni patron no Ohima unim yenya ntie say mo amwo amanone no etoda kora mo di biribi ba fie se obi nya biribi ma mo na akwaya asem foforo sa asem na no kore no kore but me dealing with outside the city but me na fofo be dealing with enkofo a omo afa omo okay mesra number ya wo frɛ ye be pese no be kasa ho off air na enamfo omo ne amanfo dili wo Ghana no a sa problems no mu kura bi no ye ne mu bedi ho nkomo why eno ye secret nti ye pese ye best oh we ase mu secret ye de kam dia na mo ma yesu bibi free mu
Baby, yeah, handle we don't want to go out anymore. So yeah, but say educated, public and so. I said, into a BIA, DBI, no, making sure some money need a home. Okay. Me say, yeah, I am now before me. So next time, me dealing with outsider. Okay. I was saying, me who say, BBI so I may, the outsider brand, I mean, really brand, I mean, who say, I was saying, no witness in case, say, BB bar. If I can't know if you know me, I handle mammy. They say, oh, more yama, you trust now, you want ma. In conform with you, maybe I won't wear crasser or the pebby say what I will boil. But I said they will be a CIN. In now, my wife nephew to say, we made the cock of one and ya be a beboa. And there was something forgetting about it. And no come will be. Okay. Ya Jimmy Paddy will fear. But it didn't so I know Mamma and says, I see form. Yes, say me and no more fear and say, almost a Samayan. Almost a Samayan, and also because maybe I know what down for crowd near to my. Okay. What's what the normal say on the formal? Mato hima meda wase woni producer be kasa off air na yedi nkomo pacho wodi ni ba bia frame me free. Chao menana. Meju so menana. Pacho ye fe kwabran point na ka be criticism. Okay, kwabran maminti o abrante no me pacho mo fa ne pictures ngu so. Me be say wo de bra Facebook ho na be say woni ma abrante no ana ebi kwa wo your classmate ma yehu. My share pictures na to show the phone. So it means start the lesson the name the social media na but Ghana as you enter phone no ni medo wa mo bu manya guso. And am for example for sa MTN ko mo nyam the book of. And am for nam so do so mo the book of Ghana. As you tuma California and me na wa so na so be sa do ya me me so the Bible how it is all no. Omo ho de pa obitu ya kun santo ko ya mai. Ante me da say ade ba ko ha dwene pa say enka set programs any niema ekoso yi ka de ba chikura na nka security person bi national security for mo beji pictures mo beji tape no mo hwe kwan mo be fa so enso hwebu ada ade wo so me so ebetua ne ka ti oni hawo me ba cha wodi ni ba bia frame me free. Hello yes sir. Frame me continue free at the action. Okay mamintio Tofik sa BRS Ghana ban betime bibia fa ho. Yes. So betime at the Interpol akọrọfe akwa no e was Spain ho. Okay. No action for defrauding people. It was a Ghana ban so starting with pa. So na Tofik unim de NEC aya na mi tie jingle bi amobo. Efa obi a NDN be friend wa no grow no di na. Yeah. And then Moana obi friend say ni sika no me send them. Na so sika no me imagine say me ko send. Na me so obi send me sika to on farm and to on chain. No send the number man say me ko sending ko. Na so you be one me be ko mo sa on one o katela. So was a car record bre. Thank you record bre. Wa jo udi ni ba bia frame me free. Okay, Rita. Kasesi kono ngodu masu. Okay, Sister Rita, maminti o. Me pacho. Asamna o kasisi. No. Wouldn't empty and force the same thing. Hey. Last time we be friend the same thing. Na offer money nti o kama ngasa. Later na pe metene say asana me kan hu sinu. Wa chini sawe kwa siam penny. And later that me crazy number. Me crazy and on pakwana peke. O peke na kan so say ni na man ka me pese ni hunu na sa me wo ho me na ka. And o kan so ayi bi ntori o be friend. And o one set line bi na so later me friend na no on say so Mate, me da say. Yanko, but also udi ni ba bia frame me free. You frame me come now. Because I feel more quiet. Okay, Kwabra mamintio. Intio program na daba na vitie na miraho. Fra. Because of say me obi so Iraq. I want to see this scam me say ninti salary ni mano. But so am county about this kind of man me 150 million makubia account family to me pass me say on one bar.
no abitinem ami aye de o say if you me wa papa me ba no Kafra that's it me ba cho wudi ni ba bi afra me free any day ni ahun taxi kwan so for President Benjamin Sako dem do we Kenya to ba Sako de mami ntio and someone bobo boss o mama maka media pa ya re ko se ba to ma fa ni me and say na nsan ya me ye obi adwuma akwa bia o de na age na nte so o peso obu mi e wa say ablante da ba na o du misika no aba ma me so de number bia send me o say pa to sa number no so ana me say hey woni mo ni papa ni dire no wan ya sa de na me report wa ma MTF what is here ko no de atoso me so what gane dem aboduma ma Ghana my me that's it me ba cho wudi ni ba bi afra me free ije Tofiakwa na Idiane Donkin kuma oh Donkin Kafra abusia for bra Facebook na ba ha brante no bi afei no wa be pie program no so a wo dipu amanfo na we say ya e dey na che say wo nkwan wo betena se pa cho wudi ni ba bi afra me free pa cho wo so wudi ni ba bi afra me free asa fa from me why pa cho yapa na ofrada mo ba ko ta na ba ni na abon ko ya ko mai so ya ko te ba na ya ka tra wanya wa ta woni ba ka tra okay mate me ba cho wodi ni ba bi afra me free nka je fra man from ya fra me kofo ma mintio the fa cho yi ni ma no ti be no ma so de shi bi sa be 4 years dem no before ka Aquaculture and we so tikwa ni tufu say say ko to ne ho no yes mani hu mani tu ya bo utie ni no fi be de no sa ko yi e fi ho ma no sa bai so beko ena mo aka no bai ni ku ja no kai ni ne be je de fe no ko with this 6 months get the family no so say di ko de ne so wo jare ko ne so nya aduma se du ba bi e frem se ne ba ya ro be de ni one man of friend and I'm saying this guy. They come out the banner baby near the local hospital. She said, "Who came one and friend Madame Baco, send some on one never again in Bragana." And then I mean, Cardier, and again, if you could wait to about Ghana, say again, no baby, any of who shade man. If you just say, your man says, I mean, the way to move to me, not how could you quit one day. But I see ebia wo work wait no anasa Lebanon ne Jordan no ne ho na aka no experience no ebia wo yoba what to kwan wa ko hia wo how bi wo ho a 024480 9641 024480 9641 o wa ma no ne utie mi say US Canada Spain no any Germany no ne other countries no wodi sika kura besi busuani so wodi besi yonko bi so wabu afa so 024480 9641 bacha wodi ni ba bia afra mi free hello me bacha ma woni so ma me why okay senior maminti o once we e kosu nyina na ye 300 why em penifon tie unu se na omo na mu US ni yi na omo kika ense bi fam penifon no se kiujo na asem call for Ghana for penifon full pay di omunti Ghana for full pay call on them call hwe no no kind of we e kosu nyina kan u bi na o man wi no e fam penifon ho dia mu je u ba ti to mu ho se ke bi ayi o man dikeo e ko ye egu fam na so anyway doing the motion we pa na okay me da sick me ba cha wodi ni ba bia afra me free da so ye fam o usuni ma mka se da mo ma se o su ma minti o ba cha asem ya mo kai die me wura ho ma ge de pa na adam wasi ko mo ebiasi enen 4 days dey enu de na nye akwantu ge na ye mu ba money ana guys mi nu ba ho no nti ba ko ba ho na ga ka akwan mo frɛ boy ni again so o me ha de na again ko ya se ba ko so fa ti aba 150 million ama se si again no ni de again se si ato no nti o se
nkurɔfoɔ mu ɔmo ne da hɔ paa ɛsɛ akorɔ no adɔɔso ɛwɔ mɛn mate meda ase mebakyɛ wodi ne baabi afrɛ me free afrɛ me Mr. Vera na ho te sɛ awurade adom ɔba Vera yɛsrɛ mo yɛn nuaba no mommua no na yɛmpɛ obi saa CID-foɔ no bi na ɔmo nhyehyɛ mu na yɛade a ɔmo te hɔ yɛ ɛna ɛnyɛ hɔ nko aha nyinaa ɔmo yɛ na nsɛn yɛ abɛɛ week ni ekura me ne obi akɔ afei de ntakora di masɛm ɔfrɛ me phone sɛ me nsɛnde ne sika ma no na me sɛ mede akɔma children's home nti wɔntwa akyire no ɛsɛ wo na nato na me sɛ nyamfa abɔ ne nkyɛw ɛnkɔ akyiri meda ase bakyɛ wodi ne baabi afrɛ me free DJ Tofiakwa. Yes sir. Na one para na echo sa ni radio no ma no kɔ fam pa kyɛw. Mama ya kɔ fam. Okay, mami tio. Enkansa Elias. Iyo bi de ya na di. Na menim. Nya ba na tem no. Ye me ye papa, me nya ba nya kata me ma me ba. On so called Jordan. Amani okohu ye nya ba we de bi kwa di sa. Okay. Wa ba ti se wa ba tie. But here, contender for what Maboka, you need come and find it. It's my denomination. Why not? That might be a total than I am with the blue. Mati, entina, yet in the pictures I go on now, said a yakano. Baba way, ye bedi na China, yashed ye bit me aye. Branty away no, as I say, or mine a bum. Number be or show via CBR. I was a shadow. Maybe would anybody be a friend free? Hello? Mommy. Hello? Hello? If I told you about your friend free. If I say a friend me, Maryland, that's Abia. Okay, Asabia. Oh, let me see, Lady North, the best friend from SSO. To Miss Mumbo and my wife. Ah. Just if I chose a friend me. Oh, well, who are bonny trinko or a cow. O yonkuna no ho akodi nsesem mu no akodi odo achi ya akɔwie no odo bekum nipa pacha wudi ni baabi afra me free me ba che fama kosam ka je brema okay ahosi amaminti o top de me bi san say in Sudan ha yoni agency bia so de nya be ka say o pe ni nya ni tukwan a o mo betimi afa right channel ama nipa na timi tukwan ama after that dia youth no be on and youth kra no nipa na person to kwan no be di me agent obi di me connection man obi di me we no ma di nipa ni sika na scam wo ye nya di dia ka o nya so no bi so asan di na me bi asan ti ni agent bia organ han so mutimi bu ama nipa to kwan ana mo amo nya nya ma ye mo so amo mo ani mo ni na nya adwuma me da se Ghana ye mo bo me ba cho wodi ni ba bi afra me free DJ Tofiakwa. Duncan, okay, Duncan. Intio. Merasi. Minya ba me mama yako, mama ka fra de. Na, Tofiakwa. Ebi ka say, you know, guy no, wa make you the let me afwachi no. Dey. Na last. Ebi sika ni di number man, no sika ni so na pressure. Let me assure you be sika ni no. Maza, efo bi amane enkosa na obi krache. So when you know what you find number man. If you are chile, hey, Mate, me da say, money am ready. Pacho, we didn't be afraid me free. 21st clinic ambassador, the theatrical president. I do gas oven the shishi man, bola kasiya no hope. As I catch what you for say, Obia over the top panwa, bon to be on quantum or question why. Oh, yeah, I'll say. Ombraso and police station echi ehwana ke de no master Tofiakwa so no kremu me wura ho pa fra e wura ho since oni agi wa share program na se na agi wa ebusebusa no oyoba na obusa ne nyonko ba na me pese wotena mu no afi ne ma yedi no kremu ya dia e hadwene ne ma e kono hadwene ti aso we de abeto manum de social media de mo na bodi wa agro e de kokura fo de Yeni. Timomwa no my wife. Ase, the of chat one me funny, Pacho ebre any afon. Pacho, would anybody be afraid me free? Tofe, good evening. Yes, sir. Me kasafi ketia. Okay, mamintio. Minya ba momwan pa na nasa miya pa. Okay. Mate, ohima. Yes, what the program no so. Fanisa abrantie no otie
ne maame tie na wofo bi tie na na damfo bi tie ne classmate bi tie message be na pese odija omo me pacho message am pese me dija Isaac Ofiakwa ni say obesi kayeni oba kobre ewo Arab country emu atete aduane die mpo enya bi ni eni enampo bi nkoye ni enti me de sika no me onfa ma de emre me because man ka se me nuane mpo man ka se me de che no me ka chen se obedu obeye adwuma de ama me ti se na busuafo otie ne so mo nso nim de Isaac ni ya mo mpo mo asem a omo fa me sika mre me esi ame ne o ka se me ma me yare yesi nso abegina na hrawa ho sika kura ye de hwe ne kura me nya bi enti mesre ne die mu de onim abrantie we bia nso mpam cha obi amwa na ye hwehwe Isaac na boni bi a wadi bia no Yankopon nyi ne so klata esi sika de nya de so de beche no me pa cho da bi aye de on fa sika ne nche no me pa cho da bi esan se mabre wo ho paaye abushafo we de yasampa anwumre ya hana ye de dwumadi a wato ne din na menim esi ochena ye was special package e de mawo e wo na menim so me besa mete ho a kire wo ba ochena bibi soronko ena awrade e de yenkwa fam yen a yebehia e wo na menim so Minister IBJ Rocky aki ni ene omo na ehwehwe nema kama ma onya no Facebook ena Kofi Foster ono ena production one da no ha sakini Ernest no nyina ebo yichi do medin ere Tofiakwa Nyankopon ya adoma ye besan so ehia ochena ye special day e de mame